Awana wei deɛ wankɔ ha paa deɛ amensɔre bio. Ɔnkɔ, ɔbɛpae. Ɛyɛ asɛm. Awana no ɔno na ɔnyɛ bɛ ɔwo yɛ wɔ amani yam. Oh, ɛnwom no kɔ yie. Aberanteɛ no wɔbɔ nnwom no. Ɔbɔ nnwom no paa Raskuku. Solidarity. Ɔbɔ nnwom no maame nti puom. Ɔmo pɛ nnwom no soso wɔ fie ha. Oh, nnwom no deɛ Kofi Asan pɛ, Ayowa pɛ. Sɛ Kwadwo koraa sei ɔbaa yi ɛɛ ɛda. Wɔde wa metom. Obetom. Kwadwo baa yi wotum sɛ wotum sɛ nnwom no aka n'akoma. Pentecost fo asa na wɔde tutu tiles no bi na na aba ne hu. Menka bi. Sɛ ɛno ade sɛ yɛ aho. Ɛno ade sɛ yɛ aho. Kim kim kim. Edu de kɔ Facebook. Wọ́n yɛ tu no baako left right left right saa ne yɛ kɔ yɛ nim. Na asɛm no kwadwo yɛn mpaebɔ ne sɛ awurade wɔkyɛ a ɔkyɛ so kyɛ so nyame a wɔkyɛ ma aboa ntɛtea nso nya bie no wɔnkyɛ ma ne nso obiara so sɛ nipa no nyɛ kwadwofoɔ na wɔbɛsɔre so wɔbɛdi pa wɔbɛsɛ mfifiri nko adeɛ a awurade mɛma ne mpare saa nipa no da saa mmerɛ meka sɛ obi ani abere di traffic mu dendendendenden obi tɔn pɔpɔ Obi tɔn sokodua, obi tɔn bofrot, obi tɔn family yogurt, obi tɔn Awurade ma saa afoɔ no obiara nsa nka ne deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛduru anwummerɛ no wokɔhyɛ ne dɛm a na waka sɛ Awurade yɛda wo ase sɛ wode makɔ aba na wama me kakra a me nso me ne m'abusua de bɛpɔ dwo ɛsiane sɛ ɛha adwen ɛha adwen paa kwadwo ɛha adwen Ɛha adwene na ɛnnɛ no nsɛm no bi wɔ hɔnom a aha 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 yɛhu sɛdeɛ yɛnka no ade na asɛ na nsɛ yɛbɛsɔre biara nsɛm a yɛteteɛ no asɛ wobisa ho sɛ ei Ghana na nsɛm sɛ yɛasisi ɛyɛ asɛm o sɛ makɔ kurom aba me yere yɛ aduane aduane a m'ani da so yɛ baabi a ntwa akɔ akɔbɔ asɛ ɔbaayɛ a rice water na di ne saa di ne saa mmea wɔne ne di Deɛ yɛate no no o, ɔbɛma no si aduane ɛ wɔnni, wɔagya aduane no hɔ, ɛna ɔkɔhyɛɛ dan mu, ɛna ɔbaa no de ntɛntwa akɔtoa no wɔ dan mu hɔ. Sɛ dɛn? Sɛ wayɛ aduane no asi hɔ, wa, ne sika so rice water, wayɛ rice water no asi hɔ, na ɔso wɔnni. Deɛ yɛatete no no, ɛna ɔbaa no de ntɛntwa saa akɔkɔtoa no wɔ dan mu. Sɛ ɔwura dan mu hɔ no, ɔbɛrima no se ma wɔmma, ɛna ɔbaa no fɔ so pem pono no bieɛ. Ɛna ɔkɔtoaa no, ne funu na wɔkɔfaeɛ. It's sad. It's sad. Aduane ho. Aduane ho. A ɔman biara yɛ aduane de asi hɔ. Ɔmo ɛɛ yɛ sɛ wokɔ a Romanfoɔ no, ɔmo yɛ nnuane Caritas nnuane wɔ hɔ. Wote hɔ, wote ɔman no mu Italy na sɛ wonyɛ adwuma a, aduane a wobɛdi anɔpa, awia, Wode anwummerɛ. soma me na afei yɛnkɔ ahoma no so na Biribi foforɔ asi. Akorɔmfo tɛkyi a moakɔto ahyɛ DC yi so ne. Ah, ayi, ayi deɛ no, ayi, amanse deɛ no. Ankwabea Hene Alhaji Anokye Abdul Malik yɛ sɛnkyerɛwni a ɔwɔ mpɔtam hɔ. Anokye maakye ɛ. Ya agya. Na ɛte sɛn o? Nyame adom na mo nso ɛ? Nyame adom. Pakyɛw, Asɛm yi, mmere bɛn na esiiɛ? Ɛno a anwummerɛ na kyerɛ sɛ awerɛhosɛm yi a esii wɔ Amanseɛ South na kyerɛ sɛ ɛda asɛm ketewa. Anwummerɛ bɛyɛ sɛ nnɔnsia rekɔ akɔbɔ ne nnɔnson no, ɛyɛ 6:30 to 7, na ɛyɛ Honourable William Asante Bediako na DCE yɛ a ɔwɔ Amanseɛ South na ɛno Nyame nko ara na anka ɛyɛ Akorɔmfo takyi amoafo yi nkɔmɔ kɔ kɔto hyɛ papa yi so a nkɔmɔ regye ne kra de afiri ne nsam. Nanso no, papa yi na kyerɛ sɛ Nyame adaworoma, ɛnyɛ ɔno na na ɛte ne kaa mu, na ɛyɛ ne driver ne ɛyɛ district assembly no technocrat nnipa mmienu yɛ a na wɔn ka ne ho no, na kyerɛ sɛ wɔn rekɔ akɔbɔ dawuro about ɛyɛ covid 19, ɛkwan a ɔmanfoɔ bɛfa so abɔ wɔn ho ban wɔ ɛyɛ Amansia South hɔ, kuro ya yɛfrɛ no Manso Dadeɛ ase. Na ɛhɔ na na kyerɛ sɛ dwumadie no nyinaa nso rekɔ so a ɛyɛ DC driver ne saa technocrat nnipa mmienu yi yɛ a wɔtumi ka ho no. Na DC driver no deɛ yɛanya ne din a yɛfrɛ no Mister Ɔsɛe, na dodoɔ no ara frɛ no Agya Sɛe, yɛ a ɔno na kyerɛ sɛ watwi DC yi ara from ɛyɛ saa Temana district no bɔ mu baako na ɛyɛ Amanseɛ West. Ansa na akyiri no aban tee mu a wɔbɛbɛnya Amanseɛ South a wɔtumi kɔeɛ a wɔgyaa district baako no hɔ a ɔno ara na atwi no ara bɛyɛ sɛ mfinhyia bɛyɛ sɛ mmiɛnsa ni na kyerɛ sɛ ɛmmra ɛyɛ akorɔmfo takyi amoa anaasɛ akorɔmfo wɛmfoɔ yi atumi akɔ akɔtoto tuo de abɔ wɔn kaa mu a ɛɛ me nua wɔatumi agye wɔn kra nnipa mmiɛnsa no nyinaa saa mmerɛ wɔatoa nananom wɔ nseɛ do. Anyɛ bi a wɔfaa biribi wɔ kaa no mu. Wɔn phones na saa mmerɛ wɔn yiiɛ na kyerɛ sɛ hɔ no wɔn ɛrekɔ no nyɛ adeɛ sika biara nso ɛwɔ wɔn ho nti na kyerɛ sɛ phones no a na na ne nyinaa no target ne nyinaa no ɛyɛ DCE ɛna na wɔn target no no a na kyerɛ sɛ wɔn ɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔn ɛpɛ sɛ wɔn ɛgye ne kra nso ɛde firi ne nsam. Nhwehwɛmu bi akɔ so ama wɔahu sɛ na target no yɛ DCE no anaa? Nhwehwɛmu akɔ so fi sɛ threat bebree na akɔ so yɛ a papa no na kyerɛ sɛ ɔno nso no mpaninfoɔ yɛ sɛ mate a me nso mada me ho so yɛ a na kyerɛ sɛ ɔno nso ɔnam biara no a na kyerɛ sɛ ɛyɛ asraafoɔ no bi a bɛyɛ sɛ nnipa mmienu te kaa no mu na kyerɛ sɛ abere biara no ɔno nso na eti ɔmo etumi abɔ ne ho ban nti no ɔmo ɛte front na bi te akyire na ɔno nso ne sraani baako te akyire na ne driver no nso retwi wɔn a wei no deɛ na ɔmo nim sɛ eh by hook or crook eh program no deɛ ɔbɛkɔ bi na wakɔ akɔyɛ nkyerɛkyerɛ wɔ kurom hɔ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ kuro ketewa a na kyerɛ sɛ ɛhɔ no nso no ɔbɛfa nwuram kwan ɛna akɔ car no nhyɛ da nkɔ na ahyɛ da aba nti ɛhɔ deɛ ɔmo ba na ɔmo bɛto hyɛ wo so deɛ a na kyerɛ sɛ ebi a ɔmo bɛtumi ne mo atoto na ɔmo nso atumi anya deɛ ɔmo pɛ deɛ afiri wo ho. Ɛhɔ yɛ galamsey area anaa? Woba district no mu deɛ a, yɛnfa nsie fisɛ district no deɛ ɛmu no nyinaa bɛyɛ sɛ almost 80 percent deɛ ɛyɛ galamsey prone areas. Anyɛ biara no ɔsi wɔn kwan. Si wɔn kwan no deɛ ɛɛ ɔno ankasa no adwuma no ɛɛ ɔnhyɛ da nsi wɔn kwan saa fisɛ ɛɛ aban no de nhyehyɛeɛ baeɛ no Na kyerɛ sɛ wowɔ mu a, baabi a adwuma no tumi yɛɛ den de maa no yɛ Manso Tonto kurom ne Manso Datanɔ. Ɛhɔ na adwuma no tumi yɛɛ den de maa no a na kyerɛ sɛ wɔma asraafoɔ, ɛyɛ soldiers, tumi baa hɔ ma wɔbɛbɔɔ hɔ ban a ɛhɔ no deɛ adwuma no saa mmerɛ no ɛnkɔ so wɔ hɔnom. Na mmeammea a aka no na kyerɛ sɛ akɔ akɔyɛ kolikoli yɛ a kyerɛ sɛ nea wɔka no sɛ mmaa no ne mmoamoa no na kyerɛ sɛ wɔfa wɔn pan a na kyerɛ sɛ wɔatumi akɔ na kyerɛ sɛ ɛyɛ dig and wash no Wɔn atu na kyerɛ sɛ wɔn nso ɛrehoro wɔn adeɛ nti owie na sɛ ɛyɛ onya ɛyɛ £1 a na kyerɛ sɛ ɔde kɔ na wakɔtɔn de abɔ ne ho bra. Honourable DC wɔ he sesei? Saa mmerɛ deɛ Honourable DC waba abɛdi Kumase yɛ a saa mmerɛ ɔmaa district no mu na ɛmu no nso deɛ wɔn de aba Agurusun aban ayaresabea a saa mmerɛ wɔn de wɔn mmiɛnsa nso aba abɛgu hɔ. Eh, woka sɛ technocrats, eh, wɔn yɛ dɛn pɔtee paa wɔ assembly hɔ? Eh, ɛnora anwummerɛ yɛ a asɛm no sii yɛn nti no, papa no yɛafrɛ no a yɛnya no, na wɔn a ɛka ho ne n'apamfo no nso no, wofrɛ obiara a na kyerɛ sɛ akɔ akɔyɛ osu ne agyaadwoɔ na wɔretwa, obiara ntumi nkasa. Nti saa mmerɛ a me ne wo kasa yi deɛ, me ankasa matu anammɔn yɛ a mekɔ district assembly hɔ no, na yɛakɔ akɔyɛ nhwehwɛmu aka no ne wɔn din no, yɛnim sɛ ɛnnuru awia pɛmto berɛ no deɛ, yɛbɛnya wɔn nyinaa din ne dwumadie pɔtee yɛ a na wɔn nso ɛsɛ kɔ akɔdi ne hɔ a ɛmaa saa torɔnkyɛm yi too wɔn. Mpɔtam hɔ no ayɛ dɛn? Mpatamu hɔ no, na kyerɛ sɛ sɛdeɛ yɛdii kan bɔɔ soɔ no, na nteɛ no nyinaa ne sɛ ɛyɛ coronavirus ho dawuro na wɔrebɔ, na kyerɛ sɛ wɔkɔ a nose mask ne hand sanitizers ɛno na kyerɛ sɛ bi a dwam nketenkete a ɛwɔ hɔ no wɔtumi kɔ hɔ na wɔde nneɛma no bi akɔsisi hɔ na wɔakyekyɛ sanitizers no ne nose mask no bi nso de ama nti ɛho dawuro na wɔgu so a wɔrebɔ nti sɛ ɛne driver no ne saa nnipa mmienu yɛ ɛka ho no wɔn na wɔtaa soma wɔn ma wɔkɔkɔdi saa adwuma no. Mebisa sɛ mpɔtam hɔfoɔ no wɔn ho sese wɔn reyɛ dɛn ehu abɛtɔ wɔn so wɔn se dɛn? Mpatamu hɔ no, ehu abɛtɔ wɔn so paa. Yɛ a saa mmerɛ wokɔ a obiara mmoa wɔn a wɔn akɔ akɔdi wɔn galamsey no, nnɛ wɔn ankɔ. Yɛ a kyerɛ sɛ wɔn nhunu nea wɔn nyɛ. Wɔn a wɔkɔ afuo mu nyinaa no atumi nso atumi agyae a. Na me nua, deɛ ɛtɔ so mmienu no, bɛyɛ sɛ naawɔtwe mmienu ne rekɔ naawɔtwe mmiɛnsa, ɛyɛ Amanseɛ South, Amanseɛ West District hɔ, yɛ National Health Insurance Mpanyimfo a wɔwɔ hɔ no, wɔyɛ adwuma san de kɔ Amanseɛ South hɔ, na wɔn nso reba no, na kyerɛ sɛ wɔn nso bɛhyia akwanhyia wei ara bi a, na me nua, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa a armed yi tutuu tuo de bɔɔ wɔn kaa mu a, nanso no obiara antumi anwu. Wɔgye wɔn ho sika, gye wɔn ho phones nyinaa, yɛɛ no, wɔn wie kɔ report yɛ de maa polisifoɔ. Ɛno ho nsɛm no nso da hɔ a, wɔn. Up to date, wɔn nyaa obiara nkyee no ama saa nnipa mmiɛnsa na wɔn nso kɔkɔdii saa nsɛnsɛmɛ no, up to date koraa wɔn nso ntumi nkɔ adwuma wɔ Amansɛ West District hɔ. DC no threat no a na woka sɛ ɔnnya no yɛ threat bɛn a? Ɛɛ threat no na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔmanfoɔ no bi a wɔn no ɛɛ aban no de nhyɛ no baeɛ na kyerɛ sɛ ɔno nso si ho kwan sɛ ɛɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. na ɛde aba sɛ galamsey no, ɛte sɛ wobɛyɛ adwuma a gye sɛ woaregister. Wonregister a, wɔbɛsi wo ho kwan. Ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛma woayɛ adwuma. Ɛno ho saa nhyehyɛeɛ na wɔredi so a ɛma ɔmanfoɔ no bi yɛ a wɔn ebia wɔkɔ program bi wɔ baabi a na kyerɛ sɛ wɔtumi retaataa no a na wɔn no nso no reyɛ nneɛma ahodoɔ yɛ a ɛnsɛ mfata sɛ wo woaba kyerɛ sɛ woammɛboa yɛn. Wo ne w'aban mo baeɛ a moaba aba abɛbu yɛ galamsey na adeɛ twɛn na abɛhu. Maame nda wo ase Ankɔbea hene. Woyɛ Ankɔbea hene ankasa anaa yɛ abɔdin a de ato wo ho soɔ? Meyɛ Ankɔbea hene ne nana a metumi di Ankɔbea akonwa no ma no yɛ yie. Meda ase. Nkurɔfoɔ pɛ abɔdin paa o. Anyway. Na ne kwadwo ɛfiri na ɛkɔ yi ne sɛ wo nso de ɔpem so ɔbɛto ho so. Ɛno deɛ me medi ɛnyɛ yie. Sɛ sɛ wobɛn. Wei ɔsɛ ɔdi ɛyɛ yie. Ah, ɛyɛ asɛm o. Nka prison na ne wɔ fada ka ɔbɛka sɛ ɔda mu ɛyi. Ɔde gyaa no. Dabi sɛ wa na ɔkae sɛ ɛdin bi wɔ hɔ bi kwan. Mahene akonnwa bi wɔ hɔ a metumi di ma ne yie ba menka. Ɛdin bi asɛ naano yi a wofa ɛdin bɛyɛ sɛ num bɔɔ so yi. Na yɛ sɛ ma yi. So obi anka mete sɛ wobɔɔ yɛ akyɛ. Yɛbɛto aba bɛ o sɛ election year na ɔmo election yɛbɛto aba a na yɛto aba na awie fresh na nka Bawumia na edi kan bɛba mu ɛyɛ sɛ mentene nka covid baa yɛ yi wayɛ quiet dodo nti ama din no fa na asɛ wo nko ara na wode din Oh sɛ covid baa yɛ yi but but eh, wakasa kama. Eh, after sɛ um, uh, Clemento Suarez bisa anase no. Eh, ɛwɔ saa video bi no mu. Saa wa ɔse ɔde deɛ yɛ te ne nka koraa o. Ɔni nsɛmfo na adwe no ate. Clemento Suarez adwe no te na ate. Ba mepɛ n'asɛm wo sɛ. Ɔpanin Akwasi Abu yɛ NPP chairman ɔwɔ Amanseɛ South. Ɔba Kwasi makye ɛ? Yɛ so no Captain. Na ɛte sɛn? Adom. Ɛnyɛ koraa no a, agya saa na yɛbɛka no sɛ asɛm no saa. Mebɛduru anɔpa yi a Fɔdwoɔ mo bɔɔ me amaneɛ na mese yoo na Kwasi bɛyɛ dɛn ni? Hmm. Asɛm, asɛm, asɛm. Na, na yɛ dɛn, dɛn, dɛn na ɛsi yɛ? Hmm, asɛm no deɛ, so deɛ yɛde ate no no saa na moate no saa na yɛne ate. Ɛnora anwummerɛ. bɛyɛ 6:30 hɔ no ara, ɛna ɛyɛɛ sɛ wɔkɔsi mpanimfoɔ bi wɔ ɛna ayi a yare yɛ abɛyɛ a wɔkɔyɛ announcement bi wɔ Tata no wɔsɛ sɛ ɛboase foɔ no a wɔn lɔkolɔko stores no akɔyɛ sɛ wɔn nyinaa de wɔn ani ahwɛ manso ha. Nti ne sɛ yɛsɛ yɛtu ho anammɔn ma wɔn nso te sɛ yareɛ no ayɛ hu nti ma yɛnsosɔ adwadifoɔ no so bebree saa. Nti wɔn kɔyɛ ananso nti health director ɛna asogyafoɔ mmienu ɛna driver no ɛna wɔn kɔ akɔyɛ saa announcement no. Nti wɔn kɔ ba me fie bɛyɛ 10 minutes bɛyɛ 30 minutes ɛna yɛfrɛ sɛ Armed robbers akoko driver no ne kurom hɔfoɔ no so no sɛ wɔn kɔɔ fie bi mu kɔyɛ robbing nti wɔn kɔɔyɛ no a wɔn pie no na wɔn start sɛ wɔn tututu a nti wɔn mu sɛ DC car no ba no deɛ na akɔyɛ sɛ ɔno nso bi kɔ wɔn sɛ polisifoɔ tete mu yɛ yɛ ana ɔkɔkɔ so wɔn ante education da ɛyɛ director sɛ wɔn te sɛ glass na agye pa. Afei kaa no rekɔ ara na ɛkɔwura wiram na wɔn sɛ ah adɛ tire apae anaa nti wɔn siiɛ no na wɔn sɛ mogya nam driver no kɔn mu ade no wɔn de fa ahwehwɛ no mu na eguo no koko nti ɛɛ ɛno anadwo na ɛma polisifoɔ ne BNI ne asoyafoɔ no kɔhwɛeɛ a wɔn fa mu no ɛne nnipa mmienu na ɛka ho no ɛde wɔn kɔɔ Agorosum hospital nti me nua saa na ade no si teɛ. Ɔfa Kwasi na na wɔn yɛ sɛn na ɛwɔ car no mu? Na wɔn yɛ nnipa nnan, nnipa nnan, but ɔno nko ara na tuo no kaa no. Ɛna wɔn kum boys bi de moto nam kuro, na wɔn adi kan kum boys no awie. Papa bi, wɔn pie firi baya no fie no, ɛna wɔn tutu tuo, nti maa bi da n'aboboa ano na tuo no, wɔn too no tuo, wɔn kuu no. Wɔn ku no wie ɛna wɔn san too motofoɔ bi tuo. Motofoɔ bi tuo. Nti motofoɔ no wuiɛ no ara na ɛyɛ no ɛɛ this driver no this car no pie hɔ ɛna wɔn shoot driver no. Okay, nti DC ka assembly car no na wɔn yɛ nipa nnan na na ɛwɔ mu. Na ɛwɔ mu. Ɛɛ DC driver no na etuo kaa no. Ae na ɛkaa no. Wɔn a aka no obi firi mu wɔ car no mu kaa ho. Daabi. Nti nipa mmiɛnsa a aka no nyinaa deɛ obiara ni hɔ ofii mu. Dabi, ba kurom hɔfoɔ no mmienu wu kaa ho, na baako tuo nso kaa baako a ɔdaa kuro so hospital sie. Nti ɔno owu deɛ a na ka nnipa nnan na ka awuo. Nti health director no na ɔte car no mu bi? Na ɔte car no mu bi, ɔte back. Bɛrima Ɛna no. sogyani ɛna sogyani no baako te front ɛna baako te akyire ka health director no ho. Okay. Health director no ɔbaa anaa bɛrima? Bɛrima. Ɔyɛ ɔyɛ bɛrima. Ti sese Bɛrima. wɔn wɔn no wɔ he? Health director no deɛ sei no baa nnura anadwo no yɛn nyinaa yɛntumi wɔn ntumi anna yɛntumi anna nti anɔpa yi ara na wɔn nso wɔn kɔ fie akɔdware nti obiara ɛkɔ kɔ kɔdware. Nti na mo nyinaa mo wɔ eh, DC no residence? DC hɔ. Ae, DC koraa deɛ since ɔntumi nkasa koraa. Ɔntumi nkasa. Anyɛ bia DC no nkurɔfoɔ taa ma no wɔn threaten no anaa? Ɛno deɛ da biara, da biara, ɛfiri tetetete ɔbɛdii DC no ara na akorɔmfoɔ hɔ starte threat threat no ara nti na ɔcomplaini sɛ ha no yɛhia eh, police more ama yɛatumi abue sɛ ha no yɛ new district nti yɛfɔɔ so abue eh, commander abue police ayi di eh, mfa sɛ eh, wɔ ha sɛ mehu deɛ meka mpo kora me nua asɛm no eh, ɛsɛ wo ankasa w'ani because yɛn nyinaa akora no ɔyɛ akora a yɛn nyinaa yusu no. Wahu? Driver no yɛ obiara nyinaa use no. Wofrɛ no a, wosoma no anadwo tu koraa no a, ɔbɛsɔre akɔ. Wokɔ Nkran koraa no a, ɔsɛ fa me kɔ. Anadwo sɛ koraa ɔnna, ɔde wo bɛkɔ ara deɛ woaba. Nti in fact, ɔno ara nso na ɛde si aduane, ɔno na ɛsi ne no, ɔde te sɛ yɛn nyinaa, ɔyɛ somfoɔ kɛseɛ ma yɛn nyinaa. Ɛne sɛ eh, armed robbers yi agye no afiri yɛn nsam yayaayan. Nti me nua, asɛm no deɛ eh, yɛn nyinaa yɛaboto. Yɛaboto, yɛaboto. Nti yɛbɛsrɛ sɛ Ghana police saa ade wei deɛ ɔmo nfa ɔmo nan nsi hɔ mmoa yɛn yɛnyɛ because aha no sɛbi obi yɛ korɔnfoɔ koraa na ɔkɔ prison a yɛgyaa no aha na ɔba sɛ ɔbɛpɛ n'ano aduane ansa na ɔkɔ fie. Obi te sɛ deɛ koraa na yɛgyaa no firi prison naa na ɔbɛhyɛ ase ɔbɛyɛ galamsey akɔpɛ biribi akɔ akɔ fie. Nti aha no na yɛkɔ ha no nyinaa nso nyɛ nti wotumi nspidi nkɔ. Wahwɛ kurom twan Wɔbɛtumi ayɛ saa adeɛ wei. Ɛyɛ serious. Wɔnyɛ baabi te sɛ kwa mu mpo, sɛ wira mu baabi mpo na wakɔpue sɛ de barrier bi abɔ hɔ. Kurom twan, wɔawura obi fie akɔgye sika, wɔpue na wɔstate kum nipa. Deɛ wɔkɔwia ne sika no mpo deɛ wɔanku no. So nti ɛɛ nsɛm bebree me nua. Captain, asɛm no deɛ hmm, mu ɔden. Mu ɔden. Nyame no ara na yɛsrɛ no sɛ ɔnka yɛn ho saa. Yɛn nyinaa koraa no yɛaboto sɛ yɛnhu deɛ yɛyɛ. Yɛnhu deɛ yɛyɛ. Yɛnhu deɛ yɛyɛ. Anyɛ anyɛ bia no ɛhɔ no kakra no anadwo no mu no nipa sɛn na saa akorɔmfoɔ yi kum wɔnom? Ɛna meka sɛ na mmeranteɛ mmienu te moto so nti ɔmo sutuu moto no deɛ ɔka no ɛkaa deɛ ɔte n'akyi no no ba ɔno deɛ so wanwu ɔmo de no kɔ agorɔ sum ɛna ɔmo san kɔ kum obi da ɔne obi da bench bi so wɔ hɔ ɔmo nso kum no ɛna ɔsɛe no nso so driver no nso kɔ pie hɔ a ɔmo to tuo no de fa windscreen straight straight bullet de faa mu a ɛkɔkum driver no nti so far no deɛ nnipa mmiɛnsa na me deɛ me me confirm sɛ wɔn awu, driver no ne nnipa mmienu. Wɔyɛ akorɔmfoɔ anaa sɛ wohwɛ a ebia na wo DC na na wɔpɛ no? DC no deɛ ɛfiri sɛ ɔbaeɛ no deɛ Ɛɛ, me ne no nam anadwo, yɛda kɛtɛ baako so didi bom yɛ biribiara. Aa, ɛɛ, akorɔmfoɔ no, berɛ bi koraa no, wɔfrɛfrɛ me ma me koraa, wɔn sɛ wɔmfa sika mmra ma me, ɛna me mese ɔno nsuro, ɔse ɛnyɛ nokorɛ. Nti me mpo na meyii 5,000 de sɛnde nkurɔfoɔ no. So ahu sɛ wɔde wɔn nye, because sika na wɔpɛ deɛ wɔn nye na wɔn ntwa deɛ wɔyɛ no so. Nti since then no nyinaa no, te sɛ Wɔfrɛfrɛ ama ɔtrake, ɔfrɛ, ɔkɔ ho nkran, kyerɛ sɛ ɔtu ho anammɔn bebree. Ne nyinaa nso yɛahu nkurɔfo korɔ a wɔyɛ saa adeɛ no. Kɔpem sɛ nnɛ a driver no yɛabɔ no tuo aku no. Nti saa berɛ na bi a yɛbɛyɛ nhwehwɛmu ahu nkurɔfoɔ no deɛ a, I don't know. Nsɛm no me nua. Hmm. Ɔfa Kwasi na mmerɛ a wokɔtua 5000 wobɔ polisifoɔ amaneɛ? Ɔmo nim ɛyɛ track ɔmo yɛ polisifoɔ wofrɛ Bright wofrɛ commander regional commander koraa na wonim wofrɛ regional commander onim nsɛm a yɛka yi nyinaa ɛnyɛ nnɛ o 4 years ni. No, but So obi obi nhunahuna DC anaa obi threaten DC sɛ ɔmfa sika mmra na mode 5000 akɔma ɔmo, monnim wɔ mo eh, district head of the security council. BNI foɔ wɔ hɔ ne adeɛ nyinaa no, mfie nnan ni moatena so saa. Me nua, Yei. me nua, saa asɛm wei a meka yi, Nkran, saa berɛ no sɛ Captain Kodam, obiara te issue wei, regional minister koraa te saa asɛm wei. Mma yɛ, yɛ, yɛka ho nsɛm, ka ho nsɛm, ka ho nsɛm, da biara ne yɛka ho nsɛm. Kyerɛ sɛ yɛ try best, wɔn tracke, wobɛduru yɛ so wɔn wɔ ha na yɛahu saa gye numbers no bebree. Me nua, ɛɛ Ghana yɛwɔ problem because wei asi no na asi because saa ade wei a asi no ɛfiri 4 years a yɛbɛba yei a ɛna ade no si happen saa ma yɛtu ho anammɔ yɛyɛyɛyɛyɛ. Obia wobusa police commander sisi a wofrɛ no sisi a kaa sɛ meka nkyerɛ wo a aka kyerɛ no a ɔbɛkɔ ɔde bɛto so sɛ ɛyɛ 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 adeɛ a na yɛne ɔmo di ho nkɔmmɔ da biara. Yɛne ɔmo di ho nkɔmmɔ sɛ ade no deɛ ɛkɔ no ɔmo mmoa ma ɔmo nso tu ɔmo anammɔn biara ɛsɛ fata biara, but still yɛntumi anhu nkɔfo koraa a ɔmo yɛ saa ade no so. Yɛn nkɔfo koraa a ɔmo yɛ saa ade no. Ɔbɛdi DC na ɔyɛ adwuma bɛn? First na ɔyɛ na ɔwɔ ɛɛ wɔyɛ Bɛkwae ɛyi National Service director ɔwɔ Bɛkwae hɔ na ɔwɔ. Kurom hɔ a na ne mma wɔ? Ne mma wɔ Kumasi. Weekday weekday no da akorɔmfoɔ kɔɔ ne fie. Ɛwɔ he? Ɛkɔ wia ɛwɔ ɔte ɛwɔ yɛdua kwa. Kumase aha, wode nkyerɛ hɔ ɛwɔ Kumase. Aha, ɛwɔ Kumasi. Ɛhɛn. Ɛhɛn, ɔmo kɔ wia no na ɔwɔ adwuma mu na ɔte sɛ ɔbaa na ne yere kɔ adwuma. Ɔmo kɔ wia no biribiaa kɔ wia no nɔɔma week to no da yaa o ndura atwa mu yi na ɔmo kɔ wia no na ndura yaa nso yɛkum ne driver. Wohwɛ ne nneyɛɛ mu ne ne kasa mu a, ɔne obi wɔ asɛm anaa? Me deɛ menhu. Ɔnyɛ nipa a ɔne obi wɔ ntɔkwa, ɔnyɛ nipa a ɔne obi wɔ asɛm, ɔnyɛ obi a kyerɛ sɛ I don't know, ɔne obiara ni problem biara, ɔne obiara ni problem biara, ɔne obiara ni problem. Ɔbaa foforɔ no koraa deɛ, saa afei no waba foforɔ nti ne ɔne obiara ni problem biara fa biribiara ho. So nti sɛ yɛha nankasa no sɛ bi sɛ nyɛ ɔno nko. Wei last week ya saa kurɔfo kyɛkyɛ mo ya kɔ take bank kaa bi wɔ kuro bi firi Asuabɛ ɛma ɔmo bɔ kaa no mu tuo ɛma tuo no bi kaa driver no a ɔka kaa no nso nsa saa na ɔde wɔanwu. Ɛyɛ no da wei a meka yi, wowie a frɛ commander no, regional aha district commander no. Wofrɛ no a ɔbɛkyerɛ mu akyerɛ wo sɛ saa problem sɛ yɛbi si Asuabɛ. Nti ha no ankasa no ɛyɛ m sɛ deɛ ehia yɛ bambɔ no sɛ ɛsɛ bambɔ no mu yɛ den. Wɔsɛ akɔyɛ bi na mekyerɛ wɔ mu sɛ obi korɔmfoɔ biara no sisei no wanyɛ korɔ sɛ mekɔpɛ galamsey kakra bi de apɛ chop money na ɔba a na ɔno nom ɔyɛ yi a na saa de wei ne nenam mu saa nti yɛkora yɛwɔ nyinaa yɛkasa koraa ne nsuro. Nti ne Sɛ na kyerɛ wonim sɛ galamsey na ɛhɔ no ngyaeɛ? Sɛ ade nankasa no the way a ade si teɛ sɛ excavators no deɛ ɛgye agyae nti ɔmo a mobɔ nkɔmmara nkɔmmara wurawura mu no sɛ saa adwuma no sɛ galamsey na difference bɛyɛ mmienu a sɛ mmiɛnsa. Ɔmo a motwa nkɔmmara no wura mu no deɛ, ɔmo deɛ sɛ ɔhyɛ hɔ koraa obiara ntumi nkɔ hɔ so. Ɔmo nso na ɛyɛ hardfoɔ no a ɔmo nso so wɔamfa saa ade bi anka wɔn no a wɔntumi nkɔ inside no. Chairman, galamsey no ngyaeɛ ɛwɔ hɔ? Oh, aha no deɛ ɛna mekyerɛ mu sɛ saa nkɔmmara nkɔmmara no deɛ ɔmo yɛ paa. Chairman, Ɔmo twa. galamsey no ngyaeɛ Me ɛwɔ nua hɔ? Me nua, deɛ meka no ti deɛ meka na kasa metie o. kyerɛ wo sɛ Metie o. galamsey no aha no agyae, excavator biara ni ha, excavator biara ni ha baa deɛ Na nkɔmmarafoɔ no aka deɛ ɔmo yɛ deɛ ɔmo a motwitwa nkɔmmara wurawura mu no deɛ ɔmo wɔ hɔ. Wɔn a wɔn ankasa tu wɔn amena no sɛ ɛno ara so ka ho na yɛfrɛ no galamsey no anaa? Nti wɔn da yɛ ɛna president aka sɛ wɔn ngyae na mote ho na wɔn da yɛ nyɛ saa? Yei chairman. Na ɔna captain. Yei kyɛ president saa aka sɛ deɛ woka naa meka no sɛ sɛn? Pacho ayi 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 nnipa bebree aba ha nti ka deɛ yɛmfa nsi we yɛmfa nsi wei ara so. Nnipa bebree bi amba hɔ yɛduru galamsey hɔ na wopɛ sɛ wotwa interview no so nnipa bebree bi amba hɔ ɛyɛ me ya sɛ obi Ɔsɛ afiri mu asɛm deɛ no deɛ wopɛ tie no yɛaka daabi tie Captain. nyabotrɛ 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 yɛnka ne nyinaa obiara mmaa hɔ baabi a yɛwura Nnipa yɛ no tena bebree fa to video call na hwɛ deɛ baabi ɛkɔ so a wɔ ha. me menyɛ video call biara hɔ wada ama wɔfa kwasi deɛ Mm. yɛpɛ sɛ yɛhunu ne sɛ wode sei na ɔyɛ galamsey Dabi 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 wayɛ dabi bi da DC de dabi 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 ɔno ɔ young guy. ɔwɔ galamsey site Dabi ah captain wo na wusia deɛ ano Mebu ɔden o. na mede sɛ mebusa question Na what na wobusa me anaasɛ me na wopɛ sɛ meka kyerɛ wo? chairman mebusa wo sɛ DC ɔyɛ galamsey Dabi da ɔwɔ dabi gala da ɔwɔ galamsey site dabi da ɔwɔ boys ɛyɛ galamsey ma no dabi ɛyɛ simple dabi. wei deɛ sɛ ɛyɛ simple wei ɛnyɛ asɛm bi a ɛɛden Mm, koraa mm. nti apolisifoɔ se dɛn wɔn yɛ akorɔmfoɔ anaasɛ wɔn yɛ galamseyfoɔ na ɛyɛ ɛsɛ yi Ɛno deɛ yɛka mɛtumi de polisifoɔ no ma no ama no abu because ɔmo na ɛkɔɔ see no yɛn nyinaa no yɛhyɛ dɛm okay yɛhyɛ eh, dɛm. okay nti police commander nim sɛ galamsey na ɛkɔ so sese wɔn Menim menim sɛ wodeɛ akorɔmfoɔ. Aha menka akorɔmfoɔ mebusa sɛ saa galamsey na ɔse yɛbɔ amena na ɔmo yɛ no deɛ ɛkɔ so commander na ɔyɛ aware sɛ ɛkɔ so. Ɛno deɛ sɛ obusa no. Okay. Sɛ bi dɛ maka me me deɛ akyerɛ wo. Yo. Mm. Ɔfa Kwasi mi. Ɛɛ Yeah, patro Captain. mɛnfa mɛnfa nto so. Yo. Ɛɛ mɛnfa nto so. Wo deɛ gyina so bɔkɔɔ. Ɛɛ yɛfrɛ no Akwasi agye odin abu. Ne pɛkosua bi na fa dware wo kra. Akwasi agye odin abu. Kwadwo. Eh eh saa area no galamsey ne ngyae. Na meme deɛ bambɔ no o bambɔ no ɛsan sɛ aban no mu sini ɔna esi aban no mu koraa wɔ hɔ ɔnam a wɔtetɛ. Watua 5000. Wɔtetɛ. Ɔno koraa watua. Atua ho sika. Enti no nipa a wɔnam hɔ a sɛbe wɔnni bambɔ. Awurade Nyankopɔn wansere koraa nyɛ yie. Obi bɛka sɛ the ordinary Ghanaian. The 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 head of the district security council. Mpo tua 5000. Sɛ hwan no mu etumi taataa no. Ɛma ne kotua sika. Ɛma ɔno onya 50 million kotua. Eti me me nana na ɔwɔ mpɔtam me nana na ɔwɔ mpɔtam hɔ na wodi sɛ sika no bi Ɔwɔ no. mpɔtam hɔ no a ɔno 2 cedis koraa ɔnya bi no sɛ ɔno yɛ taataa na. But anyway, obi maame obi ba firim, obi dɔfo bi afirim. Ɛnyɛ ɔna obi da bench so a yɛakɔku ni. Kwadwo hɔ a na yɛka ba. Ɛhɔ nom a na yɛka asɛm no ba. Ɛna obi da bench so a yɛakɔ akɔku no no. Nti ɛno kyerɛ wo. Wo yɔnko Mister Owusu, ɔwɔ Maryland, USA. Menim sɛ saa berɛ baabi ɔwɔ, ne, na, na, ne, ne ho pere no sɛ ɛyi, yɛ, yɛde gya ato a, akyekyerɛ akyi no. Nsɛm bi sei no, wote a, wobisa wo ho sɛ, enti yɛ a na wɔyɛ dɛ? Ɔse wɔdi akyire ara baa Nkran mpo. Ɛbɛdi akyire na ɛyɛɛ dɛn? Ɛna still yɛ gu so taataa no akɔ akɔto tuo ama ne driver awu. Ɛka kyerɛ wo sɛdeɛ yɛ security system no ayɛ porous. Ɛka kyerɛ wo sɛdeɛ yɛn ahobanbɔ no ɛyɛ Nyame pɛ nyɛ deɛ ɛdi kan ni. Mmarahyɛbadwani da ne dan mu. Ɔno ara ne dan mu o, wankɔhan dan. Wɔnam abɔnten so. Wankɔda hotel. Wankɔda hotel. Wɔnam abɔnten so a na ɔte bi aba baabi a, nka yɛbɛka sɛ o na na Wei na deɛ ɛyɛ saa san, berɛ no ɔyɛ ɛyɛ san, dɛn, wo deɛ ɛmfa no sɛ ɛyɛ ɛyɛ san. san. Ɔda ɔno ara ne fie a wate sika, ne mogya, ne mfifire de asim. Ato mu Ab korɔkorɔ. Ɔnna fam, ɔda soro. Ato mu korɔkorɔ. Ato mu korɔkorɔ, yɛakɔku no bɛsi saa berɛ yi. Ayɛ kwa na bra na amanfoɔ de gye fans na Ana amanfoɔ yɛn de gye yɛn nsɛm. yɛadamfo ayi Fɛneke. Fɛneke sɛ me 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 ba me ba multimedia foforɔ na Fɛneke na ɔwɔ around aa ne adeɛ aa a kyerɛ sɛ Fɛneke da ne dɛm saa te sɛ wɔpanyini JB Dankwa deɛ yi ara bi da ne dɛm kwabrane atumi awowɔ ne sekan ɛbɛpem nnɛ. Bɛsi saa berɛ yi yɛnhuu deɛ ɔdi awuo. Bɛpem nnɛ da so ne yɛnenam mu ara ɛkɔba. Yɛ security no hmm nyɛ obiara na ɛwɔ sika ɛba yɛka a yɛka yi nana sɛ wobie phone lines paa ma na sɛ nkurɔfoɔ bɛdi nokorɛ na baabi wɔn gyina na ɛhɔ yɛ sɛ wɔn kasa na wɔn refrɛ a amanfoɔ tua ransom wɔ kurom ha o wɔn a yɛkyere wɔn mma wɔn yerenom ne wɔn ankasa threat ɛma wɔn tua sika ama yɛgyaa wɔn no wɔn dɔɔso nanso no ɔnka nkyerɛ obiara na ɔde ahyɛ ne ho ɛne na deɛ ɔkɔkaeɛ no ɛsi sɛn. Ɛne ne sɔfo Deɛ aborɔbɛ. threaten no a ɔkɔkaeɛ no, ɛsi sɛn? Yɛka no sei a, wohu no sɛ ɛwɔ akyirikyirikyiri. Ɛbɛn wo, ɛbɛn me. Akoe, sɔfo aborɔbɛ, wo kan. Ebi atom da o, ɛwɔ me. Gya wo bra. Ɛwɔ me. Mekae paa. Yɛ wo bra, wotua sɛn sɛ 1000 o sɛ 1005. Wo deɛ mfa nsi a. Sɛ ɔmo hu sɛ wo deɛ wobɔtɔ mu sɛ wobɔtɔ mu nyɛ gentle nti. Wahu. Ɔmo yɛ no ghetto style. Ɛnna fam saa. Wei ɛni kwan sɛ yɛde yɛ amanyɔsɛm. Ɛyɛ me ne wo mmienu bammɔ ho asɛm na yɛka no. Amanyɔsɛm biara nnim. Ɛmfa ho NPP, ɛmfa ho NDC, ɛmfa ho PPP. Ɛbɛtumi ato obiara. Ɛbɛtumi ato obiara. Enti deɛn ne yɛreyɛ ama yɛn bammɔ no agyina brane na atuturafoɔ bi mmɛgye ɔman yi mmɔ so? Wobɛkae a, ɛyi, aberanteɛ baako, Joy FM, wɔyɛɛ documentary bi ɛfa kuro bi wɔ Atifido mantam, yɛsɛ yɛfrɛ hɔ sɛ Dollar Power, sɛ Dollar Town, a atuturafoɔ tumi si barrier wɔ hɔ. Ɛyɛ deɛ wɔn pɛ ɛsan sɛ yɛtu gold wɔ hɔ. Adɛn nti na baabi yɛtu gold yɛ a na mpɛn pii no yɛ a saa nnoɔma no kɔ so wɔ hɔ saa? Asɛ turuturasɛm bi asɛ. Oye ɛyɛ sika baabi a sika wɔ biara saa. Maka akyerɛ wo sɛ ɔman biara a yɛde police di agorɔ no na ɔman no bɛsɛe. Police. Ɔman bi a ɛwɔ wiase bi a wɔhu sɛ ɔman no atete apansam biara hwɛ wɔn police yɛbea. Hwɛ Nigeria apolisifo su, hwɛ wɔn yɛbea. Wɔn ara deɛ wɔn nya adwuma na wɔn bɛyɛ o, but hwɛ wɔn yɛbea, hwɛ deɛ ɛyɛ wɔn no. Woba Ghana ha deɛ a boboo. Kɔ Mali kɔhwɛ. Woka woka yɛbea no saa na Ɛnyɛ kyerɛ mu. wɔn ankasa o, sɛdeɛ yɛayɛ wɔn. Na polisini gyina kwan mu tumi stɔpe obi, nipa no bɛtwa mu. Hwɛ, ɔman biara a ɛwɔ wiase mu bi a ɔman no ɛresɛe na ɛrebɛsɛe biara no, na ɛkyerɛ sɛ ɔman no de police redi agorɔ. Hwɛ, naanu yi a lockdown yi baeɛ kaa sɛ amanfoɔ nkɔhyɛ dɛm yi, baabi a meyɛɛ rounds no, meba wo Kwadwo, baabi a meyɛɛ rounds no, policefoɔ reba na amanfoɔ hyehyɛ wɔn nnoɔma, wɔn nkɔhyɛ dɛm, wɔn nso wɔn nkɔ. Sogyafoɔ de kaa bɛsii hɔ, wɔn huri firi kaa no mu sii fam kirim, mete m'ani na obiara kɔ. Wonim ɔman a yɛfrɛ no Czech Republic? Ayɛ abusa wɔnom. Kane ɛyi Czechoslovakia. Ayɛ abusa wɔnom. What happened to them? Time a wɔn de police di agorɔ. Wonim Venezuela? Mm. Wɔn deɛ Venezuela ɔman no ayɛ. Sɛ wonim Nicaragua? Eh, Nicaragua. Wɔn sɛ deɛ ɔman no ayɛ. Wɔn Mexico. Mm. Wɔn deɛ ɔman no ayɛ. Hwɛ Ghana, hwɛ Togo, hwɛ Nigeria. Ɔman bi a ɛresɛe na ɛrebɛsɛe no. Wohwɛ wɔn a wohu tumi hu sɛ yɛde police a ɛwɔ ɔman no mu di agorɔ. Ghana police fo bi brɛ o. Hwɛ, number two. Sɛ yɛyɛ serious country a, ɔho. Sɛ yɛyɛ serious country a, anka wobɛhu sɛ areas a yɛyɛ adeɛ a awudie wɔ hɔ paa no, hwan na ɛka kyerɛ sɛ national security nim? Who told you they don't know? They know. Flashpoint ɛwɔ Ghana ha national security ɛwɔ hɔ biara atuturu asɛm wɔ hɔ biara no mpanyinfoɔ a ɛwɔ mɛm ha wɔn yɛ aware but do you know something. Nti adɛn nti ne yɛnka ho asɛm adɛn nti ne yɛntu aseɛ. Wɔn resource Ghana police da. Ɛɛ ne sɛ ɔyɛ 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 funu abira ɔtan yɛm. no nso resources saa guys. Yɛ ma polisifoɔ no resources a yɛde bɛyɛ adwuma no na wɔn ayɛ no yie da. Ɛna polisi ni kɔ location sɛ crime scene na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔyɛ adwuma yie a, ɔwɔ commander bi wɔ n'akyi a ɔyɛ NPP ni, ɔwɔ commander bi wɔ n'akyi a ɔyɛ NDC ni. Eti the way a wosi yɛ adwuma no kɔ no so ɔmo hwɛ na ɛbɛyɛ affect NPP anaa ɛbɛyɛ affect NDC a ne yɛama transfer. But adeɛ bɛkye bɛkɔ na docket no ayera. Na sɛ transfer no yɛde ada ne punishment. Yes. Number three, Ɛsiane sɛ Ghana polisifoɔ yɛ smart hwɛ from 1999 Ghana Police Service foɔ a ɛkɔ peacekeeping ɛwɔ Congo mm -hmm. ah? mm -hmm. they were given the highest award ɛwɔ mm -hmm. peacekeeping mu the whole of Africa. Asɛ nansi akora Ghana ni baabi wo ne ne yɛ interview oh, maame bi no. Wo deɛ nya abotrɛ me nduru hɔ. Efi 2002 ɛreba abɛsi last year, polisifo a ɛwɔ Ghana ɛkɔɔ peacekeeping nyinaa were adjudged the best by the United Nations. Yɛn president kɔɔ UN nansa yi ara yi, yɛma no ho krataa sɛ Ghana polisifo are the best in Africa. Wɔn bɔ adwuma. Aha, wɔn nim adwuma no. Na maame maame bi no, sɛ ɔkae. Oh, menduru hɔ. Oh, oh, nyabotrɛ. Me ho pere me dodo. Hwɛ! Polisini a yɛatete no a ɔndii 5 years a ɔkaa ho a ɔkɔɔ peacekeeping no bi. Ɔkɔkyerɛɛ ɔman bi so chief inspector adeɛ. Ghana polisini a waba fresh, ɔndi mfeɛ 5. a yɛde ne kaa ho ɔkɔ obie ɔkɔkyerɛ country bi chief inspectors adeɛ. Na afei aden? Yɛn resource Ghana Police Service da because wɔn nim sɛ sɛ polisifoɔ no yɛ very vibrant pɛpɛpɛ a, politicians ntumi di nsɛmfo kurom ha. That is the bottom line. Ɔman bi a leaders yɛ akorɔmfoɔ no, polisifoɔ ho nyɛ den. Ɔman bi a mu mpanimfoɔ yɛ akorɔmfoɔ no, police service na ɛwɔ mu no, ɛho nyɛ den. Kwadwo deɛ ɛnkɔ no bɔkɔbɔkɔ, let's push it small small. Bahwɛ o, wote ɔman mu na obi atumi aforo wall, crime deɛ bɛtumi asi ansa polisifoɔ akɔ hɔ, mɛte aseɛ na yɛakɔbɔ MP tuo, sɛ yɛwɔ ne sekan o, sɛ yɛyɛ ne dɛn o, ne yɛku no. Ɔno deɛ no koraa sɛ ɔmo wɔ ne sekan. Okay, Volta Region hɔ yɛmmɔ DC yi bi tuo anamoa. Na ɔyɛ assemblyman. Dabi, nyɛ nansen adeɛ yi, ei, 2015 o sɛ 16. Ai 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 ai. Hey! Me refi ayi kɔ no but. Ɛne yɛku no, yɛkum assemblyman nansen yɛn. Hwɛ, bankfoɔ dodoɔ a yɛkum wɔn, bank managers ne directors a yɛkum wɔn wɔ kurom a yɛabɔ wɔn tuo. Ɔpanyin ɛkum baako wɔn. Yi ayi ayi. Kumasi deɛ yi. Okay. Why im Barclays. Ai ai ai, ansa na Roku. Ɛnɛ security na pra to an extent sɛ DC yɛ ɔyɛ head of the District Security Council agye ne party chairman kotua 50 million and said ne nkwa akyɛ no. People are not seeing the seriousness of this matter. A whole District Security Council head Wɔti brɛkɛsɛ nankasa. A ɔbɛtumi asɛm on all the security apparatus ɛwɔ district no mu nyinaa no, agye ɔno ne party chairman ekotua 50 million ansa ɔno yɛde ne nkwa akyɛ no. But my question ne sɛ, nti sɛ yɛka sɛ yɛfa polisifoɔ more than 100,000 ha, yɛntumi ntua kaa naa? Ne yɛwɔ sika deɛ. Security ne NABCO deɛ, ɛhe na ho hia? Oh, meba mebisa sɛ yɛwɔ sika deɛ. Yɛyɛ ni sika. Hwan na sɛ yɛni sika? Sɛ yɛnkɔte aduro mmerɛ no ane ahahan. Ɔhene, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Hwɛ, sɛ wonyɛ ready sɛ ɔbɛ spend on security a, ɔho ɛsɛ obiara gye amammuo. Biribi a ne wiase mu a ɛhia kyɛn security. Enti United Nations in 2002 wɔn de food security bɛka security ho. As we speak, health, next year wɔn bɛba bɛ add health to security, sɛ health ɛyɛ part of security. Ɛna yɛte kuro yi mu, ɛna areas a yɛnim yɛbɛma polisifoɔ cars, ɛyɛ cars, ɛyɛ car ba. Yɛte ɔman mu, aban bi aba na ɔtɔ cars bɛyɛ 20 40 ɛma Ghana Police Service a, ne yɛtwa ahoma mu ne yɛayɛ parade animguasesɛm. Saa deɛ, mehu pɛ dɛ mebɔ so fono me na yɛ nsɛnkyerɛfoɔ so yɛafefa cameras ne radio ne yɛakɔ gyina hɔ ade ntira a yɛatɔ accoutrement ɛde ama polisifoɔ sɛ mfa combat crime. Kwadwo sɛ Eti dabi. Dabi, sɛ sansa fa adeɛ a wɔde kyerɛ. You don't show those things. Eti nka yɛntwe kuntunkuri mfa nkata. Dabi o, wama polisifoɔ security accoutrement, so what? Ɛte sɛ wabɔ ɔyere akɔ nhoma. So what? Ɛɛ, so neɛ yɛ No. Na ayere akɔgyina No. asɔredan mu na ɔdi adanseɛ. Na ɔdi adanseɛ. When was the last time ah when was the last time a wote sɛ CNN ɛne BBC ayɛ story sɛ yɛatɔ new accoutrements ama British Army and American Army? When was the last time we saw that on TV? Saa nkwalaa agorɔ nhwehwɛ animu no, ɛno na epira yɛn no. Wonim sɛ yɛwɔ nsɛm bebree hɔ a wontumi nka when it comes to security. Na sɛ nte saa, nka yɛbɛka. Where is Major Derek Oduro? Ɔbɛtena ha kan mmea m'anim ha sɛ fire service ne Ghana Police Service wɔn mu nya petrol ngu ne diesel ngu kaa mu no. Deputy ɛyi. Ɛnɛ wɔabusa wɔn sɛ wɔn nya defence bi. Minister. Asɛm no si a. Ah, ɛnyɛ ɔno na some time ago ɔbɛka sɛ Ghana Police Service koraa ɔmo ma no a yɛde training ɔmo yɛ 1964 no. Asɛm no si a ne yɛ di mirika. Sese aba sɛ yi, wobɛhu sɛ yɛbɛfrɛ IGP sese a, wonim sɛ yɛbɛyɛ wɔ IGP pɛ anaa yɛyɛ wɔ COP pɛ ne yɛayɛ wɔ politician. Enti Ghana COPs nyinaa yɛ politicians. COPs ɛwɔ Ghana Police Service nyinaa, obi a wɔ party obi belong to, none of them, I dare them to come and say no. Anasɛ Kwadwo, nipa na ɛde a wɔto aba. Dabi o, dabi, tie tie. Yɛwɔ obi a ɔto aba. Yɛwɔ obi a ɔto aba ɛne yɛwɔ obi a ɔyɛ party member. Ne sɛ party member. Wonya bɛyɛ COP pɛ, ɛsɛ wokyerɛ wo party colour. Ɛyɛ asɛm o. Ghana ha yɛwɔ sɛsi ayi, woyɛ COP pɛ, ɛsɛ ɔyɛ party colour, wokyerɛ wo party colours. Enti bɛhu sɛ wɔyɛ abɛyi, yɛbɛsoma apolisifoɔ. Na sogyafo aka ho ne yɛakɔgu kurom hɔ gegere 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 na wɔn asan aba. We are joking with Ghana Police Service and we are joking with our security. Menka biribiara bio. Yɛ nea me yɛmfa krataa no mmerɛ mu titɛw titɛw kumi hwɛ sɛ ɔbɛyɛ 13 na ama me na Ghanaian Times de bɔ krataa ni ɛne ɛgye Ghanaian Times ɛne graphic de bɔ krataa nie na graphic de bɔ krataa no ɛna ɔde aba sɛ Asuafoɔ 29,000 na wɔn anya 40 million Ghana cedis scholarship a Ghana aban de aba. Owura Kingsley Agyeman yɛ ɔyɛ Registrar wɔ Scholarships na wɔde amanebɔ a ɛmu ɔdɛ sei wɔde aba abɛto dwa sɛ ɛnnɛ yi wohyɛ yɛwo wo to hɔ nyɛɛ Ayarsabea wonntua hwee, kyerɛ sɛ wo biribiara a ɛyɛ ayɛ free wɔ wiase ama scholarship no so yɛakyerɛ mu ama nnipa bebree na anya bie. Ɛno debɔ krataa yi de bi aba. Ɛna afei akwadaa yi a hmm mese akwadaa no n'akyi baabi adoro kei, wohu ara sɛ ar baabi ayɛ dɔbreyuu. Eh akwadaa baamuwa yi a ne papa yɛ no ayakayaka de Kumasi no, ɛnɛ debɔ krataa yi de aba sɛ yɛayi no afiri ayaresabea ama wɔkɔ fie na kyerɛ sɛ Nyame adom ne ho yɛ. Ɛno nie. Besi saa bere yi a yɛrekasa yi, nsu pa a nipa benya de abɔ ne ho bra, ɛda so yɛ problem wɔ ɔman Ghana mu ha. Yɛwɔ borɔno bi wɔ hɔ a wokɔ a, nsuo a yɛanoa de nnuro afra mu na yɛde sɛbi sɛbi sɛbi, anɔpa wofa breakfast fa hyɛ me, yɛde flush toilet, yɛde gugu yɛn nnɔbaeɛ ne a yɛdua wɔ fie, garden a ɛwɔ fie no so, yɛde twitwi twitwi fam. Baabi nso so wɔ hɔ a wɔn ne mmoa na ɛpere nsuo ho. Eh, deɛ wɔsuro apɔtorɔ sei, wokɔkɔduru ahemakye no a, sɛ matena akuraase da, na woafa boba na woato ato nsuo no mu twɔngɔn, wobɛhu sɛ eh, apɔtorɔ wɔ mu a, na wɔn repiapia, wobɛhu sɛ wɔn hurihuri saa, wotiri anyɛ na ohuri ba direction hɔ deɛ a, na sɛ woato boɔ bɔne, wobɛhu sɛ wɔn ahurihuri, na wasan eh, kɔ fam a, na wasan afa bio, na woato ato mu. Sɛ wɔwɔ ne mmoammoa no bi atwetwetwe wɔn ti wɔ ano a, na wobɛhu sɛ wɔn nyinaa bɛtwe wɔn ho, na wɔatumi akɔ nsuo no mu akɔ akɔsa bi. Baabi nso so yɛ ntwɛn nsuo. Ɛno no nsuo no yɛtu no ɛfiri fam ba nkakra nkakra. Enti wokɔ a, agye sɛ wotwɛn. Obi de adeɛ no a wode kɔsa nsuo no, pan no, na ade abutu so na ate hɔ retwɛn. Na hwɛ sɛ wokɔ sukuu na wobɛkɔ na nnipa tere na ɛwɔ hɔ. Da bɛn na wɔbɛtwɛn ara ma nsuo no aba mu a na wasa. Oh, ɛnora, Na ɛnora asa. koraa anwummerɛ Na. kaseɛbɔ naked. Yɛyɛ bi a, ekuro bi Ha. so, wɔn nso wɔn nya nsuo a, kyɛ sɛ nsuo ho ayɛ den, nsuo ho ayɛ den. Na wohu sɛ yɛse Nkran koraa deɛ, sesei nsuo no deɛ, Baabi wɔ hɔ a ɛho yɛ den paa, Lashibi, Kaneshie, ɛde fam kɔ Tema, Wonim ade ko no? Snit Flat hɔ, ɛde kɔ Amasaman, Wonim ade ko no? Kukuase. More than 15 pumping stations of the Ghana Water Company Limited wɔn equipment ɛwɔ hɔ aboro 40 years. Toa so. Enti ɛno na Yewura Clifford Braimah. Adɛn na wosere? Kwadwo, eh, me, me, Ghana, hwɛ, medi Ghana akyi a, me ti bɛpae. Wonim, hwɛ, hwɛ. Hwɛ book. Yɛ haw dɔɔso dodo. Yɛ haw nnɔɔso. Yɛ haw nnɔɔso ebi ne deɛ woka yi. Ɛyɛ common sense ne yɛ refuse to apply. Sɛ ɛyɛ haw. Dabi ɛnyɛ haw. Kwadwo. Hwɛ. Sɛ pump atwam 40 years na ɛno nti nsuo ntumi nkɔ baabi a, ɛyɛ haw. Adwene a yɛde di yɛ soɔ no, ɛnyɛ adwene a yɛde boa yɛn. Sekyiwa wɔ asɛm bi a ɔka, but woanhwɛ a wobɛfa no traa. Sɛ wohu sɛ African politician ɛreyɛ biribi wɔ wo gate ano a, ɛnyɛ wobɛboa wo nti na ɔreyɛ o. Wo vote bi a wobɛnya wɔ mpɔtam hɔ nyɛ wo ntira. Hwɛ, senior, dɛn na ɛsi yɛn kwan? Wei, solution based o. Governance has nothing to do with books. Because time a na nwoma mbaa wiase yi mu mbɛduru Africa no, na yɛbu Africa. Mm, ɛne nananom. Ɛma ne yɛ yie. Kwame Nkrumah ministers ɔfaeɛ sɛ na ɔnim sɛ four na wɔn nkɔ sukuu. Ayi ayi ayi. Krɔbɔdu sɛn. Sɛ wonim saa. Krɔbɔdu sɛn. Ba dɛn na Krɔbɔdu sɛn mutumi yɛɛyɛ? Wɔn si 442 industries. Mm, ɛwɔ Africa ha. Ɛwɔ Ghana ha. It's not about books, it's about w'adwene yɛ adwuma. Nsuo yi a ɛmma yi, ɛyɛ nnɛ na yɛka nsuo asɛm. Me mekɔ Apam Secondary School 1998, mekɔɔ Form 1. Bra na yɛtumi to pipe mu ma me wɔfa bu nsuo firi Gomu Atakwa de si Awuro Glass ɛ de brɛ me Apam Secondary School. Ansa na wanya nsuo adware. Ansa na yɛnya nsuo adware, dware mpo, wonka deɛ wonom. Sɛ wanya nsuo anom. That time, na eh, Aggrey Memorial, St. Augustine's, that schools na wɔ ɛsam nkyɛn ho sei ne saa no nyinaa no. Nkurɔfoɔ tu kaa fi Nkran kɔfa wɔn mma de wɔn ba fie because nsuo nni hɔ. Common sense should tell you sɛ if indeed galamsey is a problem na sɛ woyɛ panin na wodi yɛn so a, na sɛ ɛnyɛ adwen fi ne adwen fiafio, na sɛ ɛyɛ adwen pa ne yɛ leaders yi for both NDC and NPP wɔdidi yɛn so a, kɛsɛ nka galamsey agyae. Mekɔɔ Ghana Water pumping station baako, wɔn se ma me bɔ din. Sɛ wɔn pɔmpe nsuo no a, ɛtwe atɛkyɛ. Yɛasɛe nsuo no. About 300 meters away, wɔn yɛ galamsey wɔ hɔ. A mpanyinfoɔ ahu. Oh, about 300 meters away, wɔn yɛ galamsey. O sɛ mpanyinfoɔ ahu sɛ panin bi koraa dea, o sɛ mpanyinfoɔ ahu. Wobɛfrɛ no na polisi panin a ɔwɔ hɔ aka akyerɛ wo sɛ, Ɔhene, nkwa yɛ dɛ. Mpakyɛw, fa me si ha yi ara. Mesrɛ wo. Nyɛ na DC kaa yɛ tutu eh. Fa me si ha yi ara. Enti Ghana Water foɔ kɔ na wɔn sɔ afidie no a, na atwe atɛkyɛ. Nti ɛsɛ sɛ wɔn gyae ara ma ne bɔ bɛyɛ anadwo bɛyɛ 12, 1 am ansa wɔn atumi apɔmpe nsuo no kakra a wɔn agyae no aba no. Sɛ wɔn pɔmpe ankorɛ 10 a, wɔn bɛ treat bɛwie no na aka 3. Atɛkyɛ nko ara. Atɛkyɛ nko ara sɛ yɛto ne nyinaa to gu. But yɛwɔ mpanyinfoɔ ha wɔn nim sɛ water is life. Wobɛkae a Koni wɔ asɔre Pipe a bɛto dwa yɛ sɛ. lay from Apam Junction ɛwɔ mu ara bɛsen kɔ Agona so aduro ɛnyɛ 69 years. 69. 69. 69. Ɛbɛtumi akyɛ ebia na ɛyɛ papa but common sense should tell us sɛ yɛbɛyɛ dɛn na yɛbɛtumi ayɛ interconnected water supply ɛwɔ Ghana ha. The last time I checked, with $4 billion pɛ a yɛtumi waste more than $18 billion ɛwɔ kurom ha in a year, four out of that can fix that problem. But Ghana Water, if you Rawlings time bɛsi nnɛ, all the managing directors atwerɛ petitions, atwerɛ letters saa, up to today nobody cares about it. Why? Why? Why ne ne asɛm na no? Na ɛyɛ mene ntasuo na wonyɛ ɛyi fa bɛ wɔ so mesɔ mene ntasuo na na ɛyɛ adɛn nti na president now say sɛ Ghana Water Company make sure sɛ titiriw COVID times yi wɔn make sure sɛ baabi a wɔn bɛnya nsuo na water supply bɛgyina so no, wɔn nso bɛ assure yɛ sɛ Wo deɛ so ma ane wɔn bɛma nsuo no agyina so na wɔn anka wɔn challenge sɛ Challenge sɛ na because wɔn of ka this wɔn ka challenges. kyerɛ sɛ galamsey no, sɛ galamsey no ngyɛ wɔn ntumi supply so ɛha yi ara. Saa mmerɛ no, saa mmerɛ no a president ka asɛm Wo no deɛ na ma me wɔsan ne ka sɛ ASP Felix Akowia, ɔna yɛ police commander ɛwɔ Amanseɛ West. ASP, good morning, sir. Good morning. Permission to carry on, sir. Magate wɔ convenient time, sir. Ah, ba biribi abɔkɔ deɛ. Yehowa Nyankopɔn adom ne mo mpaebɔ nti. Yo. Wada ama deɛ esi wo mpɔtam hɔ yi, ɛyɛ dɛn ankasa? Ɛɛ, mepa kyɛw, hwan na mene ne kasa yi? Yɛfrɛ me Captain Smart. Okay, Captain Smart, deɛ mɛtumi aka ne sɛ ɛyɛ nokware sɛ biribi saa asi. Na yɛne me me ne me regional commander ne ne mpanimfoɔ no afei na yɛ yɛ yɛma wɔn details no, nti no kɔm mɛtumi akɔnfɛm sɛ biribi saa asi, but mɛsrɛ wo sɛ ka mobɛma yɛ berɛ kakra na as to the details no na later regional command no atumi de ama mo, but mɛtumi akɔnfɛm sɛ biribi saa asi. Me ne wo kasa yi koraa yɛnam kwan mu a yɛrekɔ hɔ. Yo. Ma memmusa asɛm baako anaa mmienu bi pɛ ɛnam deɛ woaka yi nti. Wadama, me ne ɛyɛ chairman a, NPP chairman a ɔwɔ mpɔtam hɔ kasa a ɔse ɔne DC na ɛwɔ hɔ, na DC no koraa no da biara nkurɔfoɔ threaten no saa du mpɛmpɛnsoɔ bi a ɔse yɛmmusa wo nti na ama mebusa wo no, nka membusa wo sɛ woyɛ aware koraa sɛ ɛduu baabi no na nkurɔfoɔ bi pɛ no aku no na ɔpɛ sika nti ɔno DC chairman yi ɛna ɔkɔyɛɛ mobile money 5,000 ɛde sɛnee wɔnom ansa wɔn gyae sɛ wɔn nya DC yɛ wɔn bɛku no. Ɔse yɛmmusa wo nti na ama mebusa wo yi. Chairman sɛ ɔkɔyɛɛ mobile money no na me me menim ho bi ɔho. Ɛɛ ɔse yɛmmusa wo, ɔka wiee no ɔse yɛmmusa wo. Ahaa okay Captain Smart, wei deɛ mɛ mɛsrɛ wɔ anidie mu paa sɛ ma ma yɛnyɛ details no nyinaa nwie, then the regional command can appropriately brief the media. Mesrɛ wo bebree but mɛti mɛ confirm sɛ biribi saa asi and we Pakyɛ are na still threatening no a investigating. da biara ne yɛ threaten DC yi no mo yɛ ho dɛn anaa wo nyɛ aware? Oh ɛna mekyerɛ sɛ mesrɛ wo anidie mu, mesrɛ wo anidie mu, mesrɛ wo bu. Eh, we are still on the issue. Ma confirm sɛ biribi saa asi. The regional command will appropriately brief the media. Mesrɛ wo pii. Maame nda wo ase Agya Akowia. Me nso meda ase paa. ASP Felix Akowia yɛ Police Commander wɔ Amanseɛ West. Menim deɛ ba sese koraa yɛtwɛn cars ɛfiri Regional Command ansa wɔn atumi a move properly. Hey, yɛ man yi, Nyame mmɔ yɛn ho ban o. Amen. Wɔn sɛ chairman nankasa ɛyere no soɔ no ɔse akwan a ɛwɔ hɔ nyinaa so nyɛ papa nti wontumi nspidi. Wonim sɛ wofa the number of kilometers a ɛwɔ Germany ɛne France a ɛdɔɔso kyɛn yɛ kilometers no bebree. Ghana nyinaa yɛ kwan nyinaa yɛ 78,000 kilometers. Germany wɔ more than 900,000 kilometers worth of road. France wɔ more than that. Sɛ hɔ so. Good. But amount of money a yɛ spending wɔ yɛ kwan ho wɔ Ghana ha the last 15 years, the same amount of money na wɔn spending. A yɛnwie yɛ, A yɛnyɛ yɛnwie yɛ half. deɛ. Afei no ka ho. Because sɛ Wo- wote birikasuo deɛ meka kwan no ase? yɛnyɛ. Ɛɛ, Wonya dabi, nte afa aseɛ? m'ani so, afa Okay, m'ani so. tie, Kwadwo kyerɛ mu tie, yie. tie, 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 tie. Yɛwɔ kwan 78,000 kilometers. Sɛ yɛn wɔ 78. Ɛhɛn, wo deɛ ma me ma me menkyɛke Germany deɛ no na afei menya no ɛɛ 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 Nti na na correct wogu ma so a wo. wokyɛke no ma Ɛɛ, menkyerɛ no adeɛ mu. kyerɛkyerɛ Eh, mu kyerɛ obi no. kwan wa ɛbae trɛ kyɛn wo deɛ no. Wayɛ n'akwan nyinaa awie. Kaa ɔbɔɔyɛ no, wo wo deɛ no kɔta koraa wonyɛe. Bɛ wo kaa wabɔ wɔ ho no, a wo deɛ no nso nnu nipa no deɛ no, ɛyɛ pɛpɛɛpɛ. How? Me how? Meyɛ contractor, meyɛ kasa gyan. Meyɛ kasa gyan. Germany wode wɔn akwan nketenkete a ɛdeda forest ne nwura mu ne adeɛ nyinaa keka ho a, wɔn about 1 million kilometers worth of roads. Ɛna yɛn wɔ sɛn? Yɛwɔ 78,000 pɛ. 78. Sika a yɛ spend the last 15 years on our roads ɛne wɔn deɛ no yɛ pɛ. Wopa kyɛke. Na ɛsɛ nka yɛn deɛ no bɛtumi ayɛ 1 million ayi o. Ah. Adɛn na wɔn yɛ kwan wɔ hɔ? Dabi o, Kwadwo, na ɛsɛ yɛn 70 tobo tobo tobo. Yɛn yɛn kɔ no kakra. Let's push it small small. Yɛn 78 no koraa no, yɛn nwie yi o. Ɔmo forest mu nyinaa ɔmo nam ɛyi. Ɛna yɛtumi abɔ kaa ebetumi ayɛ 1 million ɛna 78,000. 78,000 yɛn nwie yi nti deɛ ka bɛyɛ 50,000. First na yɛ 73 o. Ɛna yɛ wɔn sɛ yɛ developing new areas. Ɛna wɔn yiyi akwan no bi kɔ hɔ na ama na akɔdu 78. Nti 78,000. Ɛɛ kilometers ɛwɔ Ghana nyinaa yɛ 78,000. Nti na ne nfa ne sɛ Enu deɛ ɔmo atumi 100,000. Dabi ayɛ dabi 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 dabi. deɛ ɔmo atumi ayɛ kora mpo nyɛ bɛyɛ 50,000. Ɛho ka no. Dabi. Ɛtumi yɛ Ɛho 1 ka no million. tumi yɛ 1 million kwan na yɛayɛ ne nyinaa wie no. Ɛ Kwadwo, me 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 wɔ school na algebraic expression na meyɛ adeɛ paa. Okay. Ɛna simultaneous equation. Na woyɛ adeɛ. Pie chart, bar chart. Ne ɛba ama so amena fa m'ani so. Saa. Afa Deɛ m'ani afa so, afa m'ani m'ani so so. edi fa because me me maths teacher bi anwa mekae ne din. Ɛnna na meka kyerɛ wɔn sɛ maths me na me di kan wie yɛ. Ah, section B no. Start work no. Ah, obi. sɛ yɛ sɛ three questions. Mehwɛ first question a metumi ayɛ na two bi wɔ mu a metumi ayɛ. Ambɛhwɛ wei so na nso so wɔ bɛyɛ. That's it. Wogyae main question abɛyɛ sub question. Nti mehwɛ main question na ɛda hɔ no sɛ yɛ na ɛyɛ I one I two. Mehwɛ a na wei metumi ayɛ wei metumi ayɛ wei na ma yɛ. Nti mi na mi di kan bɛyɛ 15 minutes na ma wie. Ɛna ɛbaayɛ. Ɛna ɛbaayɛ. Manya F. Nya adeɛ mede bɛkɔ m'anim. Ɛna ɛsɛ no wabe. Nya adeɛ mede bɛkɔ m'anim. Ɛdu ɛdu kumi ɔn adeɛ no ho. Kwadwo. We need. Yɛn ne yɛde bi ayɛ se yɛ. Yeah, we need Wodi a ɛkyɛ o we ti need, bɛ pae o. we need a young, crazy but intelligent leader. Sure. Hey, Young. Debbie, Sean, my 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 de ose. Crazy. A young, crazy but Intelligent. intelligent. Crazy nya crazy na say you catch say you are crazy, you are crazy. No, crazy o meaning. Ah, meka sɛ crazy. Ne Sɛ ne kɛ yɛbɛka bɛkɔ sɛ lockdown kɛ bɛkɔ ɛyi ɛyi. na ɛsoro ha polisi ni na ɛde mɛgyina hɔ akɔ. nhwɛ mo so sɛ obi ato ne shop mu a obi nkɔbu Asa, ani. No. Wosi ma pie kɔ akɔtɔn credit, polisi ni kyerɛ no otwitwa n'ani so a na president aka sɛ we will deal with them sɛsɛn. You see, Sɛsɛn. Baako yɛ aka so ɛma ne yɛ Ɛwɔ sɛ abi yɛnya ba up abi ba akokoduro. down no. Ɛwɔ sɛ yɛnya akokoduro tae polisi ni n'akyi. Yɛsi lockdown tena fie. Wosi me ba abɛhwɛ sɛdeɛ mo mo okuro mu teɛ. Na sɛ soja ni ana polisi ni bo na wokɔ akɔhwehwɛ deɛ mu. Ɔma ka ɛyi Clemente Suarez ne video na ɔyɛɛ no ɛyi ɛyi coronavirus video no. Ah. Ɔsi ma mpanyin se lockdown ase mekɔtɔn credit. Nso ɔka se Wokɔtɔn ama- gyegye pɛ nso ne ɛka sɛ tena fie a. You see, Ɛka sɛ Kasa kawada we- ha deɛ kawada. moyɛ. Kawada. Ghana kwan a yɛwɔ nyinaa no, wonya any serious government a, first 3 years ɛsɛ ɛtumi wie yɛ kwan nyinaa. 1, 2, 3. 1, 2, 3 years. Ne yɛwɔ sika no deɛ. Yɛwɔ sika paa ma ne tra so. Ghana ni sika. Wọn na ka kyerɛ sɛ yɛni sika? Ɛna sika no wɔn. Ɔman a almost 1 trillion Ghana cedis a move around every day for free. Masa, ɛkɔm de boys wɔ kurom a o. Ɛkɔm na ɛde boys so yɛ adwombɔne ɛwɔ yɛ leaders tirim, get it. Ɛkɔm de boys wɔ kurom a o. Mese ɛyɛ adwombɔne. Yɛkɔ ɔmo a ɔmo kita ɔman ne sika ne sika ɛwɔ Ɛna ɔmo ɛna nsam. fam o. Wonim sɛ ɛyɛ ahyɛda yɛ na Africa mpanimfoɔ ma ɛkɔm de young boys no na watumi akotokoto no. Dako ɛbɛgye wɔn nsɛm. Masa, yɛwɔ sports wate nsɛmfo wei na ɛyɛ me koko ntimi. Ghana ni na wɔndwe nkɔ akyerɛ wɔsi Germanfoɔ.